Na megye di sɛ ɛyɛ right nso so. Mekyia wo nso so ne ɔtiefoɔ nyinaa ane ahwɛfoɔ. Ɔmanhene, aberɛ a metee sɛ wɔreka Ghana card ho asɛm no, me ho dwirii me. Adɛn? NDC foɔ yɛ amambɔfoɔ. Wɔn yɛ devils ankasa. How? I am telling you. Ɔmanhene, mede ɛyɛ asɛn de wo ankasa hwɛ. Na kɔ so sɛsi a wowie a, NDC directs all members to boycott registration of Ghana card. Ɛwɔ hɔ. Meboa. Kan kakra bi ma me. Wowie a, na wɔn nkurɔfoɔ a yɛne wo sɛ. Ɛmmae o. Ɛmmae. Megye di sɛ maame nfa ma sisi a na afei wowie a. Wode ka wasɛm. Wakan ama amanfoɔ ahu. Ka wasɛm. Yeah. Wate aseɛ. Wokan a na amanfoɔ ahu nkurɔfoɔ a yɛne wɔn dili wɔ ɔman yi mu. Ghana card baeɛ a yɛyɛ ho adwuma. Mɛtumi aka na mede asi so sɛ ɛhyɛ aseɛ almost about 2006. His Excellency President J. Kufuor Adawoma ɛna ɔhyɛ aseɛ a yɛkɔyɛ saa act no a yɛde hyɛ aseɛ sɛ yɛyɛ Ghana card. 2009 a NPP firi a 2009 NPP firi akonnwa no so no, NDC foɔ ntumi amma Ghana ni biara Ghana card. Not even one Ghanaian Ghana card a ɔde bɛyɛ dɛn, ɔde bɛkɔ na ɔde akɔ akɔ hwɛ sɛ ɔde bɛto n'aba ne ade. Wɔn amma Ghana card. Ɛnɛ deɛ bɛ na ɛkɔ wieɛ. Deɛ ɛkɔ wieɛ no ne sɛ abere a aban wei baeɛ yɛ a wɔyɛ sɛ ɔman ho saka. The opposition National Democratic Congress has directed all its members to boycott registration for the Ghana card from the National Identification Authority. A press statement signed by General Secretary, now Chairperson, Johnson Asiedu Nketia on Monday, 23rd July 2018, says that the Functional Executive Committee at this meeting on Thursday, 12 July 2018, took a decision not to participate in the ongoing national identification card registration exercise until the parties demand. So they gave a caveat That is not, that the voter's ID card is included as one of the requirements for registration is met. Nti Why? sɛ ɔmo anka sɛ ɔmo boycott a for boycotting, ɔmo se sɛ ɔmo anfa voter ID anka ho a voter ID na anka ho, ɔmo ankɔ ankɔyɛ. Ɔmo kɔyɛ yi. Adi nti na ɔmo hyɛ wɔn nkurɔfoɔ sɛ ɔmo nkɔyɛ. Obi wɔ hɔ a yɛyi firi mu kura wɔn ho o ti dɛ meka na se. But the, but when they did the announcement, meba a lot of the executives went and ɛna registered. Meka no nti wɔn nkɔdaa no a wɔka sɛ ebi firi atwe ba bi atɛne adeade no, obi ante nti wɔn ankɔ ankɔyɛ adeɛ a no. Mo ankasa yɛwɔ Ghana ha, mo ankasa na mo ayɛ nhyehyɛeɛ sɛ yɛmfa Ghana card no ɛna ɛnyɛ biribi a yɛpɛ sɛ yɛde yɛ. Ɔman second one wɔ hɔ, wotwɛ tam a wɔn yɛ act no a, wotwɛ tam a wɔn yɛ act no a, wobɔ saa second cover no so a, Ghana ɛna yɛhyehyɛ mmara sɛ yɛpɛ sɛ yɛ use Ghana card. Wo ba yɛ wɔntumi anyɛ. NPP baayɛ no, waba abɛyɛ nhyehyɛeɛ no ama Ghana card no yɛde yɛ adwuma. NDC lies over Ghana card for voting exposed. Wata sɛ Ghana card nankasa yɛyɛ ho authority first no, ɛyɛ ho krataa act no na yɛ Act 707, ɛyɛ two Act 2006, 2006, Act 707, ɛna yɛde bɛto Parliament, ɛna yɛdwendwene ho sɛ wɔsi yɛtumi yɛ biribi a krataa bɛto a ɛbɛma kwan ama yɛayɛ Ghana card kɔ. Wɔntumi nfiri prɛko pɛ na wɔnkɔgye obi information wɔ abere krataa bi ani so. Nti Parliament gye to mu ɛma Parliament no ɛde yɛ adwuma. Ɛwɔ mu ara na yɛsan kɔɔ Parliament bio, ɛyɛ mpanyinfoɔ kɔɔ National Identification Registration Act na ne ma ho kwan sɛ wɔn bɛ register no. Ɛno nso 2008 yɛkɔ yɛ ho nkrataa nyinaa. Ɛno yɛfrɛ no Act 750. Yɛkɔ yɛ ho nkrataa nyinaa. Nti ebi yɛ NDC foɔ no ba akonnwa so no, ɛna 2012 wɔn mu ankasa ɛde kɔɔ Parliament sɛ yɛfrɛ no Alhassan Azong na ɔyɛ NDC member of Parliament, MP ɛwɔ South Busa. Meba, meba o, me pakyɛw. Ɔyɛ NDC member of Parliament ɛwɔ South Busa, BL BULSA. Busa South. Busa. Busa. South a ɔyɛ member of Parliament on behalf of NDC, ɛna wɔn de kɔto hɔ sɛ yɛde saa act no aba deɛ na sɛ yɛsɛ yɛde yɛ adwuma deɛ a, ɛdeɛ bɛn adeɛ ɛna ɛwɔ sɛ gyina so a yɛde card no yɛ, yɛmfa nyɛ dɛn. Ɛhɔ no ɛna kɔfa saa ɛyi yɛfrɛ no sɛ legislative instrument no ɛde ba yɛ LI 211 regulation 7I. Regulation 7I no sɛ wobɛtumi akɔ hɔ sɛsi a, ɛbɛkyɛ nneɛma mako mako 12 a yɛde yɛ. Nneɛma mako mako 12 no deɛ wɔ mu a megye di sɛ yɛka ho asɛm sɛsi a yɛbɛtumi aka ne sɛ wɔse the national ID card will be used for one, Deɛ edi kan no, wɔbɛ yɛde use for yɛ SIM cards. Two, yɛbɛ use for yɛ voters registration. NDC ɛla wɔn kɔ 2012, ɛwɔ mu ma obi a wɔtie mi bia wɔn kɔ hɔ no wɔn hwɛ. Go A ahead. Wɔhyɛ deɛ nfa nyɛ eti ɛnɛ the same person bɛgyina parliament sɛ ɔmpene so ma yɛnfa ID card no anyɛ adwuma a, ɛnyɛ hypocrisy? Ɔmo ayɛ ka no korɔ kyɛ me. Ɛyɛ hypocrisy, nyatwom ɛna ɔyɛ. Ɛna adeɛ baako nso a wɔsi yɛtumi expose wɔn mu kɛseɛ ne sɛ ɛnyɛ Ghana Card no deɛ ɛde to aba, ɛna nyɛ adeɛ obi akɔyɛ new voters register. Obi akɔyɛ new voters register, voters register no a yɛyɛ dada no ɛwɔ hɔ. Nti ɛnɛ mímí Kwasi Kyerɛ a metie yɛ a matwerɛ mi din wɔ mu no, ehia sɛ mekɔ sɛ mekɔtwerɛ mi din? Adeɛ a wɔn ka no nyinaa no sɛ ɛnɛ wɔn a wɔn ba foforɔ no, mmeranteɛ ne mmabaawa ne obi a bi a wɔn register da anaa biribi saa no, ɔba na ɔba abɛyɛ o registration a, identification a wɔde bɛba abɛkyerɛ yɛn no ɛyɛ ɛyɛ o Ghana Ghana card. Eti mo ti hɔ a mo yɛ dede nyinaa no, mo tumi organize nkurɔfoɔ kɔyɛ demonstration ne yɛhyɛ tie ne ade. Akasa tam no na wɔsɛ nka mo organize nkurɔfoɔ no. Ɛnna obi a wɔni obi a ɔbɛboa no koraa no, ɔne ba passport ne ade ade koraa no a, wo a wɔwɔ card no, wobɛtumi aguarantee ama no. Ɛna sisi a yɛkasa yi, offices no wɔn abie wɔ baabi a ɛyɛ National Identification Office. District ɛba yɛ na offices. District offices ne ade ɛba yɛ na ka wɔn ka kyerɛ sɛ bi a office bi yɛ no wɔ yɛatoto mu. Ɛno deɛ, we can have the case because nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a genuinely, obi wɔ hɔ a wɔsi wɔde ne deɛ kɔ ne nsa nkan, obi wɔ hɔ nso so a wɔsi wɔatwa ho kwan saa ne nsa nkan. Ɛyɛ genuine concern. Ayi NIA foɔ nso aba ama yɛate aseɛ sɛ wɔn nso aprint bi a nkurɔfoɔ mma mɛgye yɛ. Eti ne nyinaa no, wɔsɛ wɔn fa away bi sɛ bi wɔn bɛyɛ sɛ nipa no nea ɛbɛfrɛ no ama no abɛgye saa nso sɛ wɔn de bɛba radio stations list bi na wɔn abɛtua sika ne bi a de bi a yɛabɔ 10 ama wɔn mu a na wɔn ayɛ na obi akɔ akɔgye. But obi aka kyerɛ sɛ wɔsɛ yɛde Ghana Card kɔtɔ aba, yɛ ntoɔ nko a na wɔn de kyerɛ wɔn nkurɔfoɔ, wɔn ma dada wɔn nkɔla ne saa Na bɛka dɛ Ghana Card no deɛ, da What is mmarahyɛ bɛ fie gyagya fie nso so kyerɛ sɛ the constitutional instrument is seeking to make Ghana Card That is the exactly sole the law that we document make. for election 2024. The sole document for registration. Yes. So meba meba meba. Meba meba, maame musu asɛm o. Sɛ mi ni Ghana Card na ma ntoma register, I am not part of 2024 Registration nyɛ election. by force. Debi mpatsɔ ti na mi ka Abatoɔ, meba asɛm a mi ka ne sɛ Okay, tie mi mame o. tie o, mame tie o. 2024, sɛ mɛntumi anya Ghana Card and register, I am out of the elections. You are out kyerɛ sɛ wankɔgye. Wowɔ Ghana Card? Mi wɔ Ghana Card. Wo papa wɔ bi? Ɔwɔ bi. Me nso so mi wɔ bi. Akwasi, ɔmo a wɔwɔ dɛm hɔ nyinaa. Those who are genuinely complaining ɔmo a wanya ne card. Ɔman mɛgye atum sɛ ɔnya ne card a, ɔwɔ ne registration ne dada gye sɛ bi a Dabi wɔ o, I'm register. talking about the new ones. Sɛ wotie me, ɔman, sɛ wo ni card na wo register ya, there is a problem. Sɛ bi a wo nsa nka wo card na bi a wopɛ sɛ wɔkɔ register, there is a ɛno deɛ wobɛka sɛ problem wɔ hɔ. But yɛn yɛ yɛ register dada a yɛwɔ din wɔ 2020 register no mu no, Wonni problem. Wonni problem. Ɛti wɔn mu paint picture bi sɛ yɛsi yɛ de Ghana Card As yɛde bɛyɛ new yɛde voter bɛyɛ new voter register. register. That is not true. Saa na NDC Ɛsɛ fɔ na wɔn ka. ka Ɛnyɛ nokorɛ. Register Ɔman, pia ne ɛnyɛ obi a nokorɛ. ɔmɛ patɔ NDC. mpatɔ mpatɔ. Mane wie, mane wie. Adeɛ mo ka no Ɛsɛ de abɛ bɛba na mene nkyɛn. mo na menim sɛ deɛ woteɛ mene ma ntwa mo de akyɛ Ghanafoɔ. Ɔmo se yɛde yɛbɛba abɛyɛ ɛte register sɛ deɛ foforɔ. ɛbɛyɛ foforɔ koraa. Yes, but meka na mede asi so wɔ dɛm ha, obi a wotie me na biara nte ase sɛ Wo a woto aba wo a woto aba 2020 no, wohia registration wohia bia. Registration bia bio, wodi wɔ so sɛ adeɛ a wɔn hyehyɛ no nyinaa no ne sɛ yɛbɛhwɛ sɛ saa adeɛ no a ɛbɛdu tɛm deɛ sɛ yɛyɛ yɛfrɛ no sɛ temporary voting yɛ, wɔn frɛ no sɛ temporary registration yi, ɔdin bɛ na wɔn de to so koraa. They are the continuous registration. Yeah, continuous registration. Na yɛ kɔ sɛ bi a yɛbɛ register, yɛ ma bɛ 2 weeks, letter commission ama bɛ 2 weeks, one month te sɛ deɛ yɛyɛ no la wobɛka last year. Ah, wa wo register afoforɔ bɛ register. Kɔ register ne abɛ wɔ one month. Ewi a ne ya ya yakɔyɛ. Hwɛ mu ntɔkwa, hwɛ kasakasa ɛbɛm, ɛna wɔnya 18, wɔnya 18, ɛna wɔn awo no, ɛna ɛho nsɛm bebrebee. Ɛna ɛtɔ so bio koraa no, wɔn a wɔn bɛwie asɛm no a yɛbɛ wɔn nkurɔfoɔ bɛ ɛbɛ ɛbɛtwerɛ biribi de atia wɔn mu no, saa nkurɔfoɔ no nso koraa no agye si ɛte court, assemblyman ka ho, wɔn wani ka ho, asɛn akɔtara se ne ayɛ adeɛ. Wɔn nyinaa yɛ kɔmbasɛm a ɛyɛ adeɛ a ɛha adwene. Eti no sɛ si yɛ no, woyɛ Ghana ni na wopɛ sɛ wotu aba na wopɛ sɛ ɔregister, mo ankasa NDC foɔ, mo ntɔkwa a mo kɔ nyinaa no, ɛka mo bɛtumi ahwehwɛ nkurɔfoɔ no de wɔn akɔ because they have the opportunity sɛ woni wo Wɔ passport na woni saa nneɛma no nyinaa no a, wowɔ nipa a wɔn bɛtumi aguarantee ama wɔn ɔno a Ghana Card. Nti what it means ne sɛ, why don't you help your people sɛdeɛ mo ma wɔn yɛ demonstration throughout the country no? What set up for your people na mo nkɔ guarantee ma wɔn mu na wɔn nya Ghana Card na wɔn bɛtwerɛ mu din. Good one. Let's move on to the second one. That wait, wait, hear me pa. Ah, yeah, yeah. Mami, tell one no quickly.